Riachi Biao. Verse 1. Mona erade ase. Ose mona erade ase. Na oye. Na oye. Na nadoye ewo hoda. Na nadoye ewo hoda. Amen. And you hear 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 now. Ose ade nyina se mona na se ade nyina mu. Mona erade nyankopon ase ade nyina mu. Na ye ni de onyankopon pe. Na ye ni de onyankopon pe. Kristo Yesu mu ewo ho. Kristo Yesu. Ose give thanks in all circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus. Sabre ebia na otike mu. Ebia na fe na wasori a otum paso. Ebia sabre osiesie ho akwa adwuma. Ebi so wo adwuma. Manyame nte wo ne ka bibi kire awrade. Da awrade ase.
Just thank God. Let God free mu ade nyina de na sema shada ko pa and the Lord what to no woman pra shula pala shada sama de pebia intima fo ya bankese ena no paye dia sadama ena no paye di enmonya ma ena no paye de na se ne tontoma ya da wasi makamudi abasa wa maso ewa yanso ya da wasi se waso mo amayanso ya so yansore na samada buju ne jedi ko sania ya kasa ayeyi na se ne tontoma ko ya da wasi so ya da wasi so ama wa basa so ya da wasi so ya da wasi so di ofu anabu da ayawo dio and wonyam ayawo and tonto ya and ayawo dia anapa yesu ye monya ekasa ayeyi no town yesu ye monya ekasa monya ya da wasi so mama ya da wasi so Yeah,
of Jesus. Yes. And now Onyame Kanya no bedi wani. Amen. Onyame Kanya na edi esuanfo nani. Yes. Edi ya na janenim free Misraim. Ekodu Cain asase no so jojo. And na demu ni nyina nyame bedi wani. Amen. Dia obeda Awurade asi ya. Ose ade nyina mu yemfa sidama no. Ose papa mo bonu mo ye nanase. Yes. Every eduada ebesi ena yawada. Mechia yafo ne yafo nyina ya ne ye nyina me ma mo nyina che. Ena ya moda. Nyame a wa hwa wo so every duada ebesi yawada enye ni penyina na anya ne. Oh yeah. O mano nananom okuru no wo yire wa adwuma yafo. Sabia wa no ka bibi kire Awurade manya mentew ne die ntia oda Awurade ase ne sɛ nya Awurade ne bɔ wa ho ban a onni ho na ka okɔ complain ama sa woda ye na wan sɔre oba bi da ye na wan sɔre a ho na ka okɔ akɔ bɔ na mane sɛ adenti na wa ma me ba na sɔre nya me ɔno wa di ne yi No kwasɛm. ka bibi kire Everybody wants to for one sit down. For the young man, what are you doing now? Everybody want to wear your bush. What a way you are. What a way you don't fool. What a way you sit down and fall. And then you that pastor of what are you hoping? Now watch you for watch you for that people. Let us ask that come. Let us Jesus. Nyankopon shira upi. Yes. Ebi afe na ode wa fidie na to ha. Eye sompa first service. Yes. Enti sabre die fro bi no bi sum fro bi. Se bra so se ye tie nyame asem. E wo sompa first service no so. Mo so amo Facebook ni nyina so ye chia mo nyina. Amen. Mo share link no.
Mon share link no na mon fa mo commerce so mra Benjamin etu ahene mu gira so o say praise God san so na nana Jesse wa mo agira so san so na esuma ne wurutum o say yes Lord amafo gira so Nyankopon onhira o Nyankopon onhira mo root asamwa mu agira so o say thank you Jesus sabre Nyankopon onhira mo mon share link no say no kan Daniel chapter 12 verse 3 no o say na badwuma no ebehre one ultimate dan ni papi eba training mu no obehre say da abem ensoma ma me fa kwenya isu na menchia azuka bema ewo MCR ho omo boy adwuma one nana yaw omo boy adwuma osika mo ebo adwuma Nyankopon onhira Kevin so eya ata sa so na enti amwa so bo chidom den Nyankopon onhira mo sa bra yi de eye bra ye ba betie otumfo Nyankopon asem na wotwi nyina me no kasafa abrabomo asroche na wotwi nyina me no kasafa abrabomo asroche Songs of Life. Tell a friend to join some first service. Yes. Now watching nyina me no kasa afa sompa first service na ye kan ade a ye fan say asroche no gu ahodo. Yes. Asofo ye wo honam asroche a odi wani hu. Ana ye wo sunsum asroche a onfa wani hu. Yes. Asroche na ye sunsum de ni bi. Eno ena na anu Peter kan bi wopo no so. O se ya ye adwuma anaju mu ni nyina. We labor throughout the night. Aso o se ya anya hwe. Asofo ye chef ya se nipa bi aye de obeye bia so nyama nko yi obi yare wako hospital ade fan say specialist so in Dubai e bi atwa plane ticket akobi man so aya de sahwe aso bae yade no anu na aya den ebusu bi wo ha ofrim na yare bowa asofo nyame ambemu a ube kwa yade no ko yade na bow. And so enano pay eno na yeba sumpa first service na ye ka kira hwefo ne atiefo se jayo hawo ni nyina mu mawrade na urade beye asofo obi so ye atwuma oton ayento oton so ye ntua obi so tie ye asofo sika fa ni sem oton ayeto aso hu sika sem from abonio sem otiam from na ehu sika no hu sika obisa ne se sika ne die no de ya ontime enti nipa ya bu no so ye kohwini so onye kohwini dabi eframa bi bo ehu bi tu asroche bi bo sika and no be sure obi tie aso no onim awade okrokro ba se den okrokro be ma se den awade no kwa na nkoyi awade no gua na egu kwansem asofo obi so edu na wale afie so enyina na onyini aso aware na ma 2 years no bi anse ne pe aware na ma onye den ponso ahodo ponso ahodo ono so yes LLB na ananya sa na ka no oso wakoye bi aso ni nyina asofo afao yabi echese yese bushegu oko film a asrochi na ball no yeso jedi asrochi aso message ni nyina mu mawrade beye obeso tie ye wo bi man so bi kuro so edu afia chance amanfa fale omo tasa omanye sika no ono de e buy an account eka kese ebi ka be tono so ebi 10,000 ebi 8,000 pounds dollars and abeka or babeko amanfa fale tasa anye sika ebi send fie se yemfanya ade man ono ne de ayeka obi krata semu aye den eno ne yaka cho se ja ni nyina mo mawrade na urade beye
obi so wa to boni mu boni nche ho ma chechire no ebi so ma nyina esei ebi nuanom nyina esei obi hu ne ma na asofo no watwe sum obi hu ne nuanom mu a na ni su atata asofo nuoma nkoyi ofa benkum anye yie ofa nifa anye yie obi so oni wafa bia mpo na wafa afro na afra no na waka se bia kire ne se wafa oni wafa asefo metra sen kasa wafa onu oni me nuanom betra sen wafa bia ni ho enabushie bi ase she owo krakrakrakra zefi ho ebushie no mo sori o nya no kru nya no yere nya ne eda ka che eda se eda nasa ka che eda so sorry eda nasa ka che eda ka che sorry sa sorry eda nasa ka che se dickness is nasa dickness is nasa sorry ka che ne so osofo da ne krama ya untimi mpo ofia osofo ya down down sorry di mabushia amen eye bra intina mani Jesus pa first service no eye bra ye de anopa ye how ya mane nyina ye den Abarade na ye ja ye how ni nyina mu mawrade efri se me ameka cho se ja yo how ni nyina mu mawrade oh Jesus minimum for mama mo ja mo how mawrade a evrade ya ho oh yes the oyo boni e bi anyanya nsafo de yes the nanka na nim na chi bi ni ho ena dey amafo ekoto friend say kantika say mena Lord so omre beso yes and na ja ni nyire mo mawrade o na arade be na yesua nneema se asrochi mbere mu no ede na ya ye ye mo bebre ya asrochi mbere mu no ya ye complaining no question stop complaining yes they will never believe you the only thing they will say you want to defend yourself in some na wo chire mo mbaka sa obua enye no kore no person o kan manipa hunu say wasam o de enti jai stop complaining the sense of we nyina na say jai wo ha oni nyina mu my rade office wo adwuma mu ho no be asole atia oh Jesus I was supervisor and power ni ma rade be ye in charge and power ni ma he rade be ye wo ha oni nyina mu my rade be ye yeah na koso de asrochi na ebo oh Jesus yes asrochi mbere mu no ye fna rade ye tiantie mu frɛ ye nyankopɔn oh yeah Abraham nyankopɔn Isaac nyankopɔn ye frɛ no o se mo frɛ rade na hia dem na obenche mo so enti Jeremiah 33 verse 3 no o se ye nya dai frɛ me da hia dem frɛ me asrochi mbere mu na meje wo so and rade ba ji obi so amen rade ba frɛ soro mo so aji obi so amen rade ba frɛ Zion aji obi so hallelujah amen and now no pay ya bedu jina bi se enye nipa bia se obu o ya se na obone enso akatua na wanya na obone so na asrochi bo yes asofo enye obia na boni nti na asrochi ebo no yes ya radi Yesu Kristo o treneni Yesu Kristo ya radi Yesu Kristo Maria bano yo wono Ponto Pilato breso no asroche ebon yes hioba oyo trenini a onya kokon se otrene na odimu no asroche ye den ebon enti asroche bowa na no chese obon nti asroche no so eka brabo no Saul Paul se okoka nyankopon ase oh Jesus asroche na ekobon obi wa mane hunu nyina ya papa bi a wakoye asroche bi ebo nyina ya papa bi oyo yes papa bi oyo ena di asroche na ebo oh Jesus na wore fi said ebra Yesu do wiase ena onya tan o do wiase na amanti fi hine Herod fan ho bufo se my God obekunu atwa kuno enti na wado abusua bi nti wakoto oh Jesus wado adwuma no wakoto wanya hawo yes wado bema bi wado ba bi eno ne wo hawo ne wa mani okay
o man na wadɔ wa o pɛ sɛ o de wa nam o sisi yie no ɛno anyhow adwuma na wadɔ adwuma sɛ ɔbɛ boa ma adwuma na pagya no ɛnɛ nipa nyinaa asɔle ati my God na asorɔkye na ti sɛ dɛn a Awurade bɛ mu a Ebe. Yes. ɛnɔ mi de o gyina mu sɛ tena asorɔkye no na hwɛ Awurade na gya mu ma Awurade na obi tuufo sɛ firi Awurade nwuna ase na wanhwɛ yie no firi Awurade nwuna ase a asorɔkye no bɛkɔ Yes. enti Apollo ka kyerɛ wɔn sɛ montra hyɛn no mu na sɛ montra hyɛn no mu di a monkwa bɛfiri mo nsa ɛna wantra Awurade nwuna ase a na woyɛ wadwe sɛ ɔmane akɔ benkum anaasɛ nifa a wobɛwu tena asorɔkye no mu na frɛ Awurade nya if the 1 Peter chapter 5 verse 10 ɔse adom nyina Nyankopɔn a wafrɛ m aba ne daa numonyam ɛno na sɛ mu na mane kakra when you suffer a while ɔse asorɔkye no bɔɔ kakra a ɔbɛsiesie wo pɛ ɔbɛma wasi atim o ɔbɛma wɔ nyinasoɔ na verse 7 ɔse ɔno na adom wɔ no daa ɛnɛ yɛn toa deɛ toa so ɛma nipa yɛ frɛ no sɛ Paul yɛ toa so every verse 33 to 44 na adeɛ bɛkye no Paul srɛ wɔn nyinaa sɛ onidi na ɔkaa sɛ dadu nɛnɛn ni a moatena hɔ adi muada a momfa bibia nka mo ano enti mesrɛ mo sɛ monidi na ɛno nso bɛgye mo nkwa bi ɛyɛ ɔsɔfo na ɛno nkwa na ɛnɛ prayer ɛnyɛ nkwa na asorɔkye bɔ wɔ ɛyɛ didibi woyɛ akɔnkyere na ɛyɛ abiriki ɛyɛ apɛ bibidi ɛna bibidi pɛ ɛna wama wo kra kora boto dodo wama wo kra no di awerɛhoɔ dodo ɛna wo dwendwene dodo ɛna metufo ɛwɔ sompa first service yi so ɛnyɛ nkwa na problem ato adwuma no ɛnyɛ nkwa na problem ato aware sɛm ɛnyɛ nkwa na wobɛwuo ɛnyɛ nkwa na wokura wuo ɛnyɛ nkwa na uyire wuo Job man nyina wu yes didi yes so for asorɔkye ne nti 14 days no be amfa aduane kana almost just asorɔkye na obi asa odidi ɛnɛ wo fridge mu nyina na ayɛ ma aso so ndidi oso ndidi wasorɔkye ne yɛ ɛba na wo pɛ ne tu oh Jesus ekuru na wo pɛ ne yira wo pɛ nti so ndidi wo krata san na ayɛ bisi basa no so ndidi didi ɔsɛ aduane no so bɛtumi agye wo nkwa bi ɔsɛ aduane no so bɛtumi ayɛ dan agye wo nkwa bi ɔsɛ aduane yɛ yɛfunu dia ɛnti didi bi maame ɛnɛ yɛ ɔkra aduane di ɔde aduane bi na yɛmfa mmra fafɔ ɛnɛ wobɔ hɔ ade akyɛ yɛ mid morning ɔde aduane bi na yɛmfa mmra ma kabɔne tu moto otu ka fa aduane bi quotation where you pa ono ma no pie mokɔ tra baabi na mo abobo nipa so anya mo a mo yɛ akɔnkyere no yɛn nuanom kramofo nyinaa me ma mo nyinaa salam aleikum salam ma mo nidi na mo ni mo ɔman no mo ma no nsia mo ansa mo de ne asɔkye ne yɛ lu baabi a mo de asɔkye ne yɛ lu baabi a mo nidi saa nso so yɛ mo so a mo yɛ lent 40 days no mo nso so mo obi ani mo nso so mo ntwɛn na 40 lent ni wi a ma yɛ dɛ mo di pakɔ na du deɛ na me pɛ sɛ meka yɛmfa bi anyɛ sɛ bi a yɛbɛwu ɔsɔfo obo ha ɔkɔ ne na yɛ so daeɛ a wɔso so ɔkɔ ne na yɛ so daeɛ a waso nyinaa ma ɛnɛ wayɛ basa na wɔtwe nyinaa wayɛ basa ɛno ahwɛ sɛ yɛn nua ba baako frɛ yɛ sɛ waso daeɛ na bɔda mi ɛnɛ wɔ da ɛbɛyɛ dɛ na da no wonyɛ basa bɔda mi sunsuma wayɛ kora na ɛkɔ sɛ yɛnsa na bɔda mi wabɛda Samna no den. Asofo, enya de a wobetimi. Sebi mpanyimfo ni mudwuru kwa enya. Wonti menya den. Aso na metufu se. De onemu nyina no. Ya ni nyina mo ma frate. Na rade beye. Oh. Ya ne so betima. Ajo nkwa kakra. Ma bia o hwabia na wotwe nyina mboso mi nyina wadidi asai didi. Na aduane nso so
ebejo Paul to one say baby eduru de ayede de baby eduru de from anano ayede omo ye na from an power go to asofo asofo enwu asofo na ewu enti many asofo awutie me awaduna sole no waduna sole no awaso bi aso kakra asole no enwu na wanhwe what say asole bi ewu asofo yes sofo we are dey okay. And also for ministry, ministry, say, Yakupo Asafo. Oh, Jesus. And so you are sharing who you are, you be what you are. Yamishra, amen. For 2 summer, they brought some perfect services. What will be a Juma and now I'm off for Juma for now, so they tell of the Zoom woman. To that one. Didi kakra. Yes. Didi na Juma no, a bookra na wo. Oh. Omo na beka omo. Nyame na omawo sika nyame na obi adwuma mawo no sa nyame obese bie dia so che. Oh Jesus. Bie wa no gira nyame asem so fa ka ba le bazonde le bekata yaka le Jesus Christ. And that also for me person obima ne kra. And then yes. And then the puppy kra no dia with the ho. Yes. My God. And then me person ni puppy can be chair one kra. Oh, Yes. Let me kra. Ma wenye. Yes. Na asro chena. These two shall come. Oh, to pass. Na yeni we are seeing COVID-19 by.
Now you the measures baby the wash your hand. Now the name about nose man say wait thermometer gun over rubber be this a check and this time and yes, in distance. I saw them when you know you didn't know more baby. Yes, Mama, Nanti Mom, Montitim, when the wow ma. Or to Quackabridge Abacrani in the page. Oh, Boga for Bag, not your far for Saboga, Mom, yet I'm more quite you. And then, Mr. was watching a bed. Catch it on Casa Mekwaku, Masrochina, a bit, Masrochina, and they are vampire after that the movie. James chapter 4, verse 2 and 3. And they are vampire after that the movie. We are praying and commit the whole day into the hand of God. And now we took a 24 or ma, maybe a monam. Ebusiano do omo bẹ̀rù ade ni wo adwuma no adwuma yefo be bi a wo ton ade wo office ho ene o de ni nyina be share ade nsa o se mo kondo na munya mudiewu na mo ani bere na montumi nuru ho mokon na mutusa na nso munya osofo nyama ya James bobo efrise mumisa ye misa mubisa no na munya efrise mubisa no bone samo behwe no mo ni gidi mu menyesika kwa me di nipa mechichi nipa bi agum menyesika metu beli afa nyina me medi pancho kwa ofaso a onye sika na adwuma ka pautim wase obisa no bone ana menyahe na sabia me di beyi ni pan dia na hana kai wase urade sa wo che me ban oh Jesus me de ne be che urade de na wo ne kwana nyina ana dia na opesa urade emisa no bone mu urade be ye ana demu no peja demu no che urade nsa na fa wa koma so ade kwa urade open your mouth and pray commit the whole day into the hand of Jesus Christ. Another day. Me different inshira. Friend kunimidie. Rabambo. O Yesu de. Metonwa ye beto. Metonso ayentua. Ene ensi mi meye. Ensi mi yire. O Yesu de. And now
wo hwe ya utie me de demo no ba urade anim and urade ma wakoma so ade mbrem appointment bi a wokọ and obedi nkonim obenya ni pedim adom na amen obenya nyankopani adom ensu yie enede amen ya bomb paye say any evil agenda for the day ma refi say you can say Tresan say debia ye bodin said dano bone dos wodano enna mpanyimfo say debia ye bodin said dano say anti asembone ye chi like say mpanyimfo kutu free Tresan ka say urade yesu and any evil agenda some gina to be I break out call me na ya no so no call me na ya on be so maso that body is so me break it out and also me break it out me say one no bomb pipe Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Facebook, YouTube, in a month type I break out. Yes. I break out. Sabrede ye beata for natum. Ye beata for natum. Na wa Fred the opera say ye no bo paye ene ano pay. Na enano pay obi bi o yare bi a wo hwe me a utie me nyame ayare sa emra wo je amen me bom pay ko hospital ahodo yes Lord hospital Jesus nyame ayare sa to so amen me bom pay ma obi bi ene wani da so asa my God de obedie de obenom o to ayento urade awie mu nya ne sache Jesus urade nya nsanchene ma one amen urade to ma na mayeja no mu di ha urade to ma na ma amen urade to ma na ma amen mo ye adwuma mo koso a mo hwehwe sika munya ene mo benya sika amen sabre MCR no fa lines ne to animo mesra se ni pa frɛ no doso enti nyame ya wadom eye miti kakapa na ede peke call no se onya wura mu pɛ na wate ho afri eye wo radio no ho o TV no mantie ho utie ho pɛ ye beyi wa afri so efi se e ma feedback ayente de o kan de to so mienu so no ofra eye asem ba ko mienu we na meje mu amawrade me so ye fra me se me frefre me jawe mu amawrade na ye no wa bompa numbers ndi mu amotie radio ninti eye 0557 0557 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 Mama for the kind. Praise God. Hello. Odini baby a oka se free na dia na oje mu ma Awurade Nyankopon. Dia na oje mu ma Awurade Nyankopon. Me nche wonka e wo fia ma me fa ofoforo fa che me san free biom. Praise God. Hallelujah. Odini baby oka se free na dia na oje mu ma Awurade anopai. Akafefe mu value sɛ me ama ketewa de me tam ma la me video mo hyehyɛ me video mo hyehyɛ ama ketewa Awurade wa fana ama ketewa sɛ ne video mo hyehyɛ no me bɔ mpa sɛ me de Yesu moja flash wo ni pedua no ayaresa nya wo de anopa yi wo Yesu de mo amen praise God hallelujah odini baby okasa firi na de na oja mo Awurade le passe le passe dano ho kakra na online na twitwa sisi
me no bomb pressure be a how wo yes demo erade ema pressure nim flow bujem. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na oje mu ma erade o. Me kasa free appetite. Na dia me dan me ba ma se erade power ha ba bonne na ma enyim free. Enu bonne na onu me suma erade asem ko appetite. Yes. By say erade fa ne san kan ba be ma no. Obonne fo no hihie bi erade nyim flow ba na so. Yes dem. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma erade. Hello. And kasa na Ethiopia dia na oje mu ma erade anopen. Job huna ni te bi ni na me erade. Erade wa France o yare. Mesra yare sama no. Nya me saw yade anopen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia. We can my group, we can touch it a crowd the group. We can jam me, remember, man, but tell me a bit too combat, a brother to contact from Jackson. Me no bomb pie, Erade, me suma wasem concry. Me do a friend in the menu now, those who call our yes, or send it back a bakumase. Cow de banner, cow de beko, yet the those who call yes, mojem. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na oje mu ma radio. Maybe ya ekata ya chimbe. Me ga bi ka on the party to Oto aye tosu hu sika no. Me bompa ya obeton na ye beto. Na obehu sika. Tumi bi edi sikam me twam fru sika no so. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma erade. Eba sho me kasa fi meduma anopai mi jame ni kunyu manyina ma erade me banso obi tu kwa ku Dubai bisa ne ma mi se erade se onyama no na me nana se erade wa funa one na busua no me di omo hye omoche no mo. Amen. Ne bank account to send the visa send erade me hye ne visa no ma no. Amen. Praise God. Praise God. When Timen so San Frebium, praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma radio. Me kasa free se party tremi tushia. Me nana wo school wo so da ye na obi abegye ni pen ya wo de tro into wo tra wo so dia wo me gane he no me radio. The flesh ya baby bia ne nana no wo bia obonefo ne hihye bia fa ni sukul sending na disua ho me twam free no so Jesus dem. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby Me okasa free me boat ma me free so interest. Papa me jam ma no awu use school mu nya adwuma nye me jam ni na me ready. Eno o ma wa Veronica o say insan nya adwuma man insan ni de wa fra ne yem ma no wona wade Ewrade bia adwuma kwan bia wade kwan ma wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma Ewrade anopai. So that precious me kasa free man so. Me jai ni nya na book from me ready. Me suma Ewrade asem ba wo che wo emanso. Precious. Nyankopon hihye akwantu wo Genesis chapter 12 no. Onua no krata sem enye ye wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma Ewrade. Pacho me do di kwado me kasa fi ni edibiase. Eja kwadwo dia. Me boss a promise me. UK. Maintaining me jaba we ade say na de muam. Ewrade na ebisi Joseph say esewu yi a eya kai me. Eya Genesis chapter 41. As one kind of refie. Me bomb pie se boshe bia na emre ma kwadwo Yesu dem. Amen. Praise God. Hello. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma Ewrade o. Ndi we frame abna ye boa. Papa me sra me ton ade a me hu me sika. Me no bomb pie.
abra ye boa me bom pae ma say odidiyefo bi a odidi usikam odidiyefo bi a esa usikasem o Yesu demo na usikasem nye yema. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mo ma radio. Makasa fi. E pa si o me ba. Nani. Oba nani. Awurade bebe bi oba no wo bia nyame ya de sa tumi na ento oba no so me frɛ ayaresa dance ma no. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini bebe okasa free na dia na oje mo ma Awurade. Yes, I'm kasa free aguna. Yes, oba me twa de sa minister. Awurade sikasem wa frɛ sikasem manu hu ni sika. The wonderful shit be a me tram fro so we fro so fan sanka. Praise God. Praise God. Udia na uja mo ma radio anopen na udin. Mate mesuma yare sama. My God. Oba so onum nu bone nyame fa ne sanka no. Yesu demo. God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje. Takurade. Metiu mame. No bompaye. Me free customers man and not pay. O ton ya beto. And then nyame favor asrochi bi e bo wadwuma enne sa asrochi ne tu atwa wo Yesu demo. Amen. Praise God. Odini baby okasa free na dia na oje mo Awurade. Man tie wo ho kasa go afidie no mo dia na oje mo Awurade. Awurade me do mani nyina dosu ko Yesu mojem nyame nya wo ho sankyerene. Amen. Praise God. Odini baby okasa free na dia na oje mo Awurade o. Yes, friend, ama ekasa odun kwa dia na oje mo Awurade anopen. Eba ato nuboni numu. Ubato no bonino. Awurade emfa ne sanka asrochi e bow e ya umba. Sa asrochi ye nuboni no na atu twa wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Odini baby okasa free na dia na oje mo Awurade. Papa me kasa free atusu e free na adwa. Papa me dos na ne wo ba. Asrochi bi e bo adwa na umma. Asrochi ne yedi etu twa wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mo Awurade o. E free na adonsia. Me kasa free nkan. Nsenya me bambo na ya isa. Awurade wa yaresa nto wa franso won kran. Jesus. O bambo nya kese mo wa fran won kran. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free o. Ba she friend ma aduna me kasa fi tamale. Tamale ma bra tamale. Dia na oje mo Awurade anopai. Pacho me se bambo de ma me ne mabusia afeso pacho me hia wo. Awurade wa fran won tamale. Awurade o hia protection. Awurade o babo ne nya kese wo ne nabusua so. O hia awo. Awurade a obie kwan ma Sarah wo ye. Awurade fa ba to the yem watermelon. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia mu na oja mu Awurade anopai. Pacho fitness wa kasa free atuma agugo. E pacho ne ha famana na kuma ye mi yentivide mu Awurade. Awurade ayare santo wa fana so me biology ne fa hudie ma wo Yesu demo. Amen. Me father last caller yemre na ye be. Praise God. Praise God. Man praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu Awurade o. Pacho fitapo. Na me call do my information. Na say me make any boni my data. Me no vampire.
Awurade me frato forma wana day. Na what you tow ayento. O mana enu nubone nyame fa ni san kawon wo Yesu demo. Amen. Mesra sayenti memfa ofrefo bia mofa ncheye. Enche na ye konkra akofa no nsia kase bono aba. Ye sane out to pay. Ubetimi afre ye no bebom pae. Na me bon kaye so say. Ye bosume program kase ya to this God of Possibility Prayer Festival no baso. Mo amomba no nioma tomu nyina obano so onko asori kra onko. Enti program na ye holiday. Monfa mo manu photo no na monfa meginem na ye mo mpaye na ye fa ye nsan keka photo no be bibi omo bia nyame de nsa beka ho nioma ni bi wo so a eya na montu enti mon hye no so ene da so ye cancel mo ya mo fra mo bisa se papa ye pese yehu ya wada bia na me ye cancel o fra no ma na eye boa kwakofo dua eya twoma kofo dua na odo house so beto awrade ni nyame hira o se wo mere ne wadaji a oditie ye eye ifie da ebe na wotwe ena program kase na eba so ene ne memene da eye 2 days eye anopa baby bi ofre bi obetime ababi na ubenya dance nyame ya dom so a ena nwumre eye sida awano mo anu amohwe se oti adanse ne bi oti adanse ne se ne nyame se ye adwuma onso nyankopon ba ena nwumre Yesu ama hia me sabre de me no konka na pagya eye o phone na pagya de bi opese me boso mpaye ma Awurade me bom paye egu phone so se call bia ese obi nya de ese ye email no ewo ni email mo ni gmail mo Awurade ma ne sanka de opese o tene nka ma ne tene ka de opese ye send ni bibi me bie kwama no me bom paye ma documents bia wa pagya me de ni nyina dosu ko wo Yesu mo jem ade bia so o si me nhira so ma nyame tumi mbowura mu de ode be bia Awurade ma wa dance me de enabaye dwuma ye fo driver fo ne obi bia shawra de sase ene upia odi nhira beba mo amutu kwa nyame fa mo komra mo masem wo Yesu demo ena mabompa Facebook ni YouTube nyina nyame mama dance jeme so amen kese amen nyankopon shira say Yesu ama ye be hia nwumre wo first service o chena same time ye be say ahia bye bye. Pour que c'est bien bio, pour que c'est bien bien.